Epacho, ye didn't kind of. As I could not Edia, and a petition pass what in 2 years, Edia Conano, and I said to Edia, my son, Yampaya Wada, Yanya Henny, Emla, Nya, or Yansan so, and my and see, Yamakana say, Yadana said to us, Yamaman in chat, no one I walk and tea, Yamaman in chat, no one I walk and tea, Yamaman in the Metuno. Kun yasem de eba home pintin ne home house no aya na doso na so se bieburu akonwa free to anasa akonwa to a eye den na se pempem kura de pra nipa ba ko pe e na se biabra obefro akonwa no asante eye asante eye atafo akutu onan e na opem so e de kokon eye techere Tanoso jomo e na Bechem ewura kokon a Bechem no bekina won wa che ne nyoma nyina nti ya ebosom namfo e ne nyina ka ye ho aboma ye de sum yewura wonim se de asante asem so te na asante so yewura ye ba ko pe ono so ka asem a obie ni wo a wobetimi adane no hwe na sem no amamre ne amane kwan so wahwe atoto amana ye kama Asante Manso TV yesomo sompa Himo bibia akwaba edeba eye menhia efikasie mu enne eye adwuada kita won sabosome da etoso edunan ewo eye afimpino ene aduonu enum ne mu no mesama mu nyina akwaba edema Asante Manso TV ene ye nyina ye nim se Kumasi traditional council ena eba behia eye na wocha etwa mu no ne yawada no eye sada no pemso ebietu mu se afei de ye betimi aye atenase ode ne nan esi so kakra na ne nyina ene se na odupon bi etutu ewa ya Asante Man mu hanum sei na eya Asante Mampom ehene da se bre osai bonsu a otoso mienu ono anso ena eya Asante Man nyina enifa na afra ne ntuma ewo ne tintim eno enenam so ema ye nwura ede ne nan eti aso se entina ya bia entimi enkoso ewo ya Asante Man mu hanum sei kopem da ohye no na eye na ochechwe mu no ne yawada no ena da ohye no edruye enti yawada ne de ye ba ha na eye Asante Man council ena ebehiem ena eye dwada yi nso eye Kumasi traditional council ena etnasi enti aba bepiem hanum sei de da nyina wonim se menhia de ye ba eya na yensem bebre ahimie ho nsensem ahinsie ende keka ho bebre wona obebo omunkro wona wode waseda eba ende keka ho bebre eno na da nyina ema ye bepiem e wa hanum se na kai hu se eya na eye amamre ene amane ekwan so ye ba ha adesua ena ye nyina ye ba ebesua enti na de eye Kumasi traditional council afei so insoye esan e wo honum eye Amoam Achiase ene afei so Bechem Tanoso ene insoye enso e wo honum menjidi se ene we nko adodo na eka ho ebinti abra ba beduru hanum se yidie dimachi na mefa wonrem na de ekoso e wo menhia fikase mu bia no menfa ensom aha eye Asante Manso TV dane da nyina yesommo sompa
Hey, boy. Adofo ne ahwefo na kyese eye menhia efikesie mu na medemo abo ewura no se de medikan kan no ewo animu honom yabo e de ewram ewa hanum sei na Kumasi traditional council ne de wa winim eya na eye nema bebre ene koso ewa ha nti wo hwede koso na abrempon no dodo na aba ahemfo ne ahemafo dodo na nso aba enne de wa hanum sei no edoso pa medical culture se insuaye ewo ehonom insuaye ewo honom eye Amoam Achiase na afen so Bechem Tanoso insuaye ewo honom ye wo mo so mo de omo ho eba be kire eye yenwura ye wo mo so mo de omo aseda de ebre yenwura na kyese sa pepepe na etie wa ha ahobona na yeguso na ye hwe yanim se eye yenwura eba betina eye na adwamu na enne de wo ho bia mpanifo na nanom de egu akwan so no afei de wayi ne mako na afei wachiche ni nyina mu de akire yen enti sesei de eye ahemfo ne ahema na omo eba na ene won na wo de ho ba be kire ene won na wo ba be swan eno omo na ene dai asesi ayegina ha de omo na eguso a eba na kyese saa na etie ewo menhia fikesiem ha eye enne anapai abusuafo menhia efikesiem na ye won ye nyina ye nim se enne eye Kumasi traditional council nti ansa na ye nana eba betena se bewura mu de wo bia de aboye no ye nya ye nananom ewo hanum se no betwetwe enkomo afa de enne dai ekoso ewo ahanum se ya ohene memo akwa aba de ba santeman so TV Cho efreme chiame kojotawia ifrisunyo Tanoso
na meda wase bebre na yehwe America kra bi mu ne na yewura e de ne nan esi form se Asantema Traditional Council ene Kumasi Traditional Council nyina yentimi enhia na ne nyina ne se obupon a otutu ye eye Asantema mpon hene ekọ ne kra echi ene ma no de saa ne nan esi form no eye ya wada na wotwetwa mu ya ena obie ano enne ena eye Kumasi Traditional Council enso ebie ano na edien ena ede mo bepie mu e Kumasi Traditional Council ene den Mawura de bepie ha ne se efri sunwan Tanoso na ohina oho no be mfie bisiani na owuye nto owuye no yebema Asantema wura te na nsensem kakra wo abusua no binum ntem na nipa bi so bi wura mu na Asantema wura de ma committee no ko nsem ni nyina mu nam se ne ya ahrom yensa na ne yensa nyina mu no ohene no abusua no edi nkunim na ebredru se odi nkunim dia yayi nipa ya se odi akonwa no yefre no kofichei anenti nanam no yiye no ye ne ko kyerɛkyerɛ mpanyimfo a seso ye de o mo kyerɛta akyiri na bechem ne dwomɔ ya ataafo namfo ene yafa nti o mo nyina agye ne tum mamo mu di yanim mamo mu de ye ba akwam be kyerɛ akwamfo ye ba no akwam o mo gye ye tum o mo ma bre se bredura yemfa no mra ne yemfa no mekire yewura anenti ye no be kire yewura so gye no tum ka kire nse yemfa no kotena patem nti ye na kotena patem bra yewura de ma ye no ye wie ama ye na be kire no ama ka kire ye se sa na tie de a ama ye bre se yemfa mra ye mesiri nsaye ene kureni ye baaye na sa bre na o hye ye duru ye no ena abrofu bi e baaye ene wachi ena mampon hene wono so otwa na ni hwe ye ban anenti ye ma bre o hye ye no adutwi ko akiri kakra be na otwi mienu ni ohwa na yewura Asantema wura tikoko so oma abusua panyin na wo Tanoso ohene na abusua panyin tie se oma ne panyimfo nte na aye nne ye mra na ye mesai ani nto ye na bo hemfu ni nyina amane ye panyimfo ne wo mo hono ye bo mo nyina amane wo mo nyina agi atum ana nne bre ne ne etua na mo ye de aba hai ani nti ye ba ya yewura frofre ye na aye nsai no ani nti ene ye ba ye yeba ni aba bisai na meda wase bebre yenhwe eye Tanoso Royal Gate a ewo ho no eye sen na impo muyi nipa wie ye no yenyina nim sa ahenie de etoda ya na eho sensem bebre enipa muyi ne na eye kroma ne nyina agi abusua agi nitum kroma agi tum a eye yenwura enso agi nitum no muyi no na eye ahogono so ana sa mentime ho ase bi eba ne de keka ho nyina firi se mfie nsia mu enie Adentina na meka kiro se na nsensem kakra bi wo busua no bi ne bi ntem na nipa bi sufura bontene be wura mu na yempese ye beka nsem no pi ama bibi aye efikira nsem no yewura keka di kan nyina wi on ne Bechem ne ye wonto ntawantawa yewura kan ye na Bechem pese wodi ye so yewura Asantema yewura kan kire nse wonu ye ne kuro ne ye kuro no Tanoso yen ye di ye ho so won so di ne ho so ene nti ontuma me di ye so ene nti opam Bechem hini firi ho owura bi ye fra no kwam sara mensa first no ye minister wonu so be wura mu se oya busua obewura mu no ene ka kire nso onye busua ni ene nti ye ba yewura ha ye ba yewura ha no wonu mu be pa na nu nka se onye busua ni na konwa ne ye ne dia ene nti ye kom sra na wode na busua bi firi ba bi ba wo me busuafo wo be sra konwa ne bi na sa bre na nipa na wo ho no na aya nkora ne ye nananom ma wo di konwa ne bi ento mbedi ya na breduru se ye se ye kona na koya manso ene ti wi ye no ye je akonwa ne firi won mu nsem ti na no de ye be no san be wura mu ne wura ka kire nso won ka ho ene ti o mai ko house ko kan asem ye ko kire obi abusua dua na abusua dua no na ne ye mfa ene ti wura pam ne firi ho na ode tumi no ma ye se ye mra ne mepe nipa ne mfa no ma na ba ko aye de ye abusua asem ene ye kan ne ya kan wi ye nyina abusua no ye ba ko na kire se e ma no bandi de yi no no ye ne wo ma abusua ne nyina ye nyina ye ba ko ye nyina ne ye te ha ya ye ba besai nti boni bia anim na meda se bebre I said ene de eye inswaye na inswaye no a abusua ne nyina ye pene so ne ye ba boni bia anim na ye beda wase bebre se ye tweben wonya ekwanya ede ema ye nyame ya dom na nananom so ya dom na bibia wie pe ya ye besan aba na ase biem eno abetwetwe nkomo ye medamase nyame nhiram abusua fo men chef kese mu a ena ye da so ewa hai wo hwa menchen a menye ohema fefefe amene no eba betwetwe enkomo ede afa de ne ebekoso ewo men chef kese nyina eho nana eni de kwan so mema wakwa baba Asantema TV do so ora megidi so oba de adaroma nananom adaroma bibia boko nyame adom bibia boko nyame ase ma nana eni de kwan so pacho wudin eni wudi bre eni ba bia wo free ede bepie mu ewa hanum se ne de ye oba panyi e wo Tanoso menuane ohina wo besai no je sem na chima ne besai amanso ba ye ba sensan kakra siye ba ye twe ye no won ne ye yi ni so metena konwa so meni hu asem ka wono atena konwa so
Nana any dear so yenim say a young run not say a gem a toy and infiancy mua in the yen share akonya ebeda honoma impempi no ayana a yen sem bebre obehu so obi be free the baby aba na akonya me di bie ye and the keka ho bebre ye nana ekọ ekura no enema eti kosen ewo eye kronim a ene dey ye da be pie mo hanum se nana maya adom a insuaye ebetimi akosu Said the Okan Yeshia Bisa, a yasanti Mayra Daroma, or ye be a kama, and the Yura, or the king home your book room. Tia new ones and be a can be, Ishania baby shin. Nana meda wasi bebre tene de hanum se na chese eye insuaye na eye Bechem Tanoso. Bachuani. Okay. Nana yebeda wasi bebre de be kwa ku wie akire bia no wapani yebesan aba onase e no ba betwetwe nkomo e de afa. Matimi dance. Abusiafo ohwe menche hanum se a mewo ahemfo akudam ewa hanum se a me no mba betwetwe enkomo e de afa ene de ekoso ewo eye menhya efikasi mia Nananom me mama kwa by the bus antimanso TV. Oh, we dey Joso. Bigide se nyame ado bibia boko. Ya na do be dey aboko. Nyame ase nana ene de kwanso pacho wudin ene udibre. Yo, ya friend me Abdulrazak Abubakar. Ah, dodo na omo friend me Mr. Awa. Na me na me Achiase Zongo Mranti hin. Na me das bebe nana ene edien ene de mo ba bepie mu ewo ye menhya efikasi mu ha. Yo, anapɛ de asundwi. Me sɛ America krebi a ikom ye. Ya hwere ohene kase awa Achiase. Ah, wɔyɛ Achiase hin. Na nyame adom ne na yatumi anya ohene fufuro a obeswae nti ohu ya ha no ma ye ba sɛ ba beta n'echi sɛ ne be ya bibia be kwa asundwi. Na me das na eye ye nana efri mu akonya ne toye no eye mfie be sen ni na ene dai akonya abam a ye ba besan da che yenwura. Wohwɛ a wofiri no ɛyɛ me sɛ keka kɔ efie mienu nie nti afei na ɛyɛ me sɛ ɛkwan ada hɔ no mu a mpanyinfoɔ no atumi aka omutira obom a ɔmo ayi ɔhen foforɔ nti nyame di mu ɛnɛ na ɔbɛsoa akyerɛ wo to. Na ye hwɛ akonya yi toye no da bia na meka sɛ ye ba ahene mu a ɛya na yensem bebre obi apese obedi hene obi apese ɔno so kyerɛ sɛ ofiri ahemfie ne de keka ho nyina akonya ne toye ne de kwan so basabasa ye bia amma atwire mentime ho ase bi amma ɛba ye mpo asan ɛna musi solve issue ni nyina. We deɛ sɛ mɛka sɛ Achiase kurom yɛ kurom a sɛbisɛbi Nyankopɔn agyina yɛkyi paa because akonnwa no tɔɔ no ɛyɛ me sɛ n'ahema ne mpanyinfoɔ nyinaa ɔmotumi tena abɔkɔ adwene kurom yie ɛyɛ me sɛ mentimi ho ase ba kokora se ɛne Achiase nti deɛ Nyankopɔn asɛ Achiase deɛ yɛte hɔ bɔkɔ mmerɛ a ahisɛmi baeɛ wanti he biara Na kyerɛ sɛ toye no nipa muyi no a ene de oba besan da che yenwura no obia agi ni tumu e wo kuro ni abusua ni obia agi ni tumu anokre enti na medika eka sɛ wo behwɛ de Nyankopɔn ayɛ ama Achiase kuroma wayɛ dodo na amaye yebi fufuro ɔno mu a sebi bi sɛ ba otumi sɛ na wo yayi biti na wo yayi biti na akɔfa nsɛmpi aba ba Achiase de antisa abi so mo ka ɔmo ti bomu de ɔmotumi yɛ maa no obia agye no tumi nti asomdwe nko a ɛna ɛwɔ Achiase. Na kyerɛ sɛ ne de ɛyɛ nsuaye na yɛ nyina yɛ nhwɛ ni Nyankopɔn di mu nsuaye na de nyina hwɛ mu. na meda mo ase bebre sɛ mo gye brɛ ɛde ɛma me ɛyɛ yɛ nyame kɛse ɛtena ase na de wo ho bia no ɔka na bibia wie pɛ ya yɛbɛsan aba mo na ase biem aba bɛgye nsɛm a etwa to. We deɛ da mo ase pii Nyankopɔn hyira mo no dwuma paa mo yɛ. Abusiafo ye nyina ye nim se menhya fikase mu hade eba na asetena ɛyɛ ana ɛyɛ tuntum ɛna yɛde ɛba afade no ɛyɛ tuntum enti sɛ wohwɛ ɛyɛ machi a yɛyɛ ne hu sɛ ɛyɛ afade no ɛyɛ fufuo ɛnɛ ɛdɛn na aba ama yɛde ɛyɛ ahode a ɛyɛ fufuo ɛde aba ɛyɛ menhya efikase mu di machi na de wo bia no yɛmfa ensom nana ɛni de kwan so mema wakwa ba de ba Santemanso TV yo
Benjaboso. Na nani de kwan so wodin ene wodi bre. Yɛfrɛ me Nana Amoam asare baafo tosumienu. Asante Achim Petrensa. Ana medase bebre. Na ene de na asi a eye fufu na ye de aba eye menhya fikese ma yi nyina nim sa asetena de eye ana afade no eye tuntum. Na de na asi wadama ama ene fufu ene de ba behia ye nre. Yo afini pepepe na bishai efri yewura ho. Ti ne na yenya kwan a me ne mpanifo ye pese be da yewura se. Eno ti na me ne mpanifo nyina yefra tuntum ne fitaa no. Ti ye ba no wo asedam. Eno ti ne ye ba. Ana medase bebre se wodi kan ye no mfie baako enie ye hwe abra eye akonya no eda empan no ene kosisa abra busua ene kroma no nyina age wutuma obesan ye no sei ne niam si koye e wo kronim. Oh, bibi akọ bibi akọ bọkọ kakrakra. Ja kunya sie de se wa wani tua. Yes ya dọọso de edan a ebi bepre akonya no but me na ye de akonya no e ma me. Enu nti afi na mmara so a ye pese ye beda ye wurase. Afi baako enie ye hwe oba ye sesa ye ben na akoso e wo kronim san na kroma no esi ene wotia bibia e ye bọkọ de obeye bia no bia ene gye ho ana mentime ho ase baako mienu bi e wo kronim. Oh, nipa de untumi nka se obenya bibia 100% sa. Esa akura na akura wonye nipa. Bi bepa wasem e de bi nso empe wasem. Batini nyina no wabeye kan difoi de ese oye unifier so be kan omu nyina ye den abum. Ti afi na me ne mpanifo aye hihya ye pese mpuntuo ni ade nyina no. Ye pese ye toa so. He said in bedi na de no na or toaso eye niema bebre nti afi na emre na so say yenso ye betoa niema ugya ho na afi ye di bi so eye den aka ho Na chese ene de eye asedan ko a na ye de bre ye nyame kese ene de asedanti ene ye ba beda ye wurase se o mai bi so aye eno nti ne ye bae na ye beda wase bebre se woje bre e de ema Asanteman so TV de besi atire bia no ye besan no aba betwe nkom yo yes ye da wase Amen. abusuafo ye bedru eye menhye fikesem anapa no ma ye nyina yete ye ho ase se eye patransa de aseda eni kabia na de bre yenwura bibia wiedu sesei de omode aseda na kwakoma yenwura ewe yenko na nanom ho ne yenko tie sede esi ekoye nana me makwa baba Asanteman so TV ye nua ba nana we de ne de kwanso wudin ene wudi bre ne bia amofri de ba ne de edin de nana agikumo hene owusu achan a otoso mienu Asante Achim Petrensa konten nana ye da wase bebre anapa no mama yete ye ho asese eye aseda na amode bre eye yenwura na yemtena na sesei wote adwam
ɛyɛ afe pɛpɛɛpɛ ɛne ɛnɛ a obi san ɛde kyerɛ yɛn wura ɛne deɛ kwan so mokɔ pie hɔnom ɛwɔ yɛn wura anim no sɛn ɛna nneɛma nyinaa esi ɛkɔɔyɛ mesrɛ wɔ abɔ no tɔfa ɛfama yɛn nyinaa me nua ba mede wase onyankopɔn na Nananom adaroma nneɛma nyinaa kɔ yie asante akye mpɛtrɛ nsa yɛkɔnwa no yɛfeku ɔ Kumasi a ɛyɛ Achiase nti yɛbaeɛ no yɛkɔsi Nana bu abasa so ɔno nso Achiasefoɔ nyinaa di anim ɛfa amammerɛ ne amanneɛ kwan so pɛpɛɛpɛ yɛkɔ yɛn so yɛwura asante hen so agye fɛfɛfɛfɛfɛ yɛfiri ne hɔ sɛ saa akɔ asante hen ma so nso amammerɛ ne amanneɛ bi ɛsɛ kɔyɛ biara no yɛakɔ akɔyɛ yɛwie aseda ne yɛde ma Nyankopɔn ana yɛda wase bebree saa mmerɛ yi a aseda aba awie yi ɛdeɛn nhyehyɛeɛ na mode agu akwan mu ɛde ma ɛyɛ kuroma wɔn a modi wɔn so ɛwɔ ɛyɛ mukom mu ɛdeɛn na ɔmo nhwɛ anim yɛ kurom hɔ deɛ nyame sɛ yɛnka nokorɛ mekɔ ahemfie kora mfie 16 mu na mewei ɔhene koraa de afia no waba ɔhene baako wɔkɔ yɛ ansa na wei ba no ɔmeyɛ mpuntuo kama yɛ kurom hɔ kuro foforɔ a yɛatete nyinaa mu akwan nyinaa yɛyiyi a baabi ɛsɛ gyigya anaa ne bi ne hɔ yɛyɛ baabi a ne nkanea ni hɔ kakrakra nso yɛayɛ nti ɔhene abɛɛ deɛ sɛ botaa yɛsi ani so paa yɛ community center ɛno na yɛyɛ yi a yɛn ho kyere yɛn paa nti ɛna deɛ si yɛn so a yɛahyɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro ne apɛ mmoa bɛka yɛn so mmoa kakra yɛnya ne ho na yɛahyɛ sɛ yɛsi community center ma community no na afei mabu nso a wɔ kuro no so adwuma a wobɛtumi ayɛ nyame adom yɛn mpi ofiri pɛtiɛnsa kuro dua no mu nti yɛn na di nkɔmmɔ yɛne mpanimfoɔ bi nso di nkɔmmɔ ɛna yɛne ayɛ wura waba foforɔ kura nso ɔsa yɛ kyerɛkyerɛ ni a ɔno nso nim amanfoɔ paa nti ɔno nso adi nkɔmmɔ a yɛn nso yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya adwuma papa bi ama yɛ kuro mufoɔ ma ayewa ne maamuwa no asi soɔ no ɔmanya adwuma papa bi ayɛ na kuro no nso afa no ntoma pɛ ɛfra nana mɛda wase mɛgya wɔ ama wakɔ no mɛpɛ sɛ wobɛnam ɛyɛ asanteman so TV na waka biribi kakra ɛde akyerɛ ɛhemfo sa akonnwa bɛtɔ a ɛtɔ da a ɛyɛ ana mentime ho ase bebree ɛwɔ mu mo deɛ yi ɛkɔyɛ ɛyɛ asomdwe kwan so ɛne die kwan so fa futuo ɛfama yɛ nananom a ɔmo nso so menka sɛ nkonnwa atɔ ɛne adeade sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nso bɛhu sɛdeɛ ɔmo bɛfa ɛkwan a ɛde asomdwe ɛde bɛba na daa ne daa nyina ɔmo asetena mu no asomdwe ɛdi ɔmo so nkunim ɛwɔ baabi ɔmo wɔ bia kakra mɛka ne sɛ ne yɛdi kae pɛtiɛnsa mpanimfoɔ ne pɛtiɛnsa kuro dua no deɛ ɛwerɛ biara mɛda ɔmo asene da otwadi ampɔn ase firi sɛ mekɔ ahemfie yɛkɔnwa atɔmpire no nana kɔ odwuma akɔɔyɛ nana sɛ da kɔ abaeɛ yɛnyɛ ɔhaw biara nana sɛ da kɔ ase kɔɛ nana amboapem nso so abɛɛ ɛno nso yɛnyɛ ɔhaw biara nti yɛpɛtiɛnsa de biara yɛ sɛ hallelujah ne ada onyame ase na futuo kakra bere ma maame ahemafo ne abusuapanimfoɔ no ɛne sɛ yɛsrɛ wɔ mo a sɛ konwasɛm bɛba na ɛde mentime ho ase bɛba a dodoɔ no agya yɛ maame ahemafo ne abusuapanimfoɔ no so nti yɛsrɛ wɔ mo akonnwa no to a ɔmo nhwɛ baabi a kwan ne da no mo mfa nto ɔmo bia ni sikakyi ɔmo bia ni ahoɔfakyi obu hɔ a wɔhu sɛ ɛda fie wɔ mu tim ɛnso wɔ sɛ ne ho nyɛ fɛ sika ne fie ɔntimi mfa ma no ɛna yɛ na de mentime ho ase no bɛba no nti yɛ nyinaa de nokorɛ ɛyɛ adwuma no yɛfa amammerɛ kwan so a obiara ho bɛtɔ no nana mɛda wase bebree sɛ yɛtwe bɛn wonya abrɛ ɛde ɛmaa me nua ba me so meda mo ase paa nyame nhyira mo abusafo dade da nyinaa meka kyerɛ sɛ yɛba ɛyɛ asanteman mu hanom sɛ yɛba manhyia fikesi ma yɛna yɛ nneɛma bebree ahenni wom ahensie wom ahentuo ne da yɛka ho bebree wom ɛnɛ yɛtwe ani de hwɛ hanom sɛ ebi su ebi raho ebi twa gyaadwo ebi ani agye ebi sresre ɛdɛn ɛna asi me nua bɛyɛ ɛwɔ me nkyɛn deɛ si bi ɛnɛ ɔde bɛbom ama me nua ba wodin nipa cha me de me sisapɔ me fie ne de abenesa na he na namu firi de ba yɛ manhyia fikesi mu nipa cha efi manso asale kurom me pia abɔnten ɛbɛhwɛ hanom sei no ebi su ebi sre ebi ani agye ebi di arɛwɔ ɛdɛn na si wɔ ɛyɛ manhyia fikesi mu wankasa bɔ yɛ mu deɛ si bia fa so me yɛ wɔ hanom sei nipa cha ye di nkan no asale kurom akonnwa ɛyɛ dia na pɛkyinti nipa sɛ wɔtintim yɛnsa agye akonnwa no enti ɛna ɔmo to yɛnsa frɛ yɛ sɛ yɛmira bɛhyia ne ehunu deɛ de bɛtoɔ ampa yɛbaayɛ yɛbɛhyia na sɛ etutu adi ama yɛ sɛ nyampa yɛ wada yɛnyi hene ɛmla nya yɛmfa ne nsuso ɛma yɛn enti deɛ meka ne sɛ yɛda na sɛ etutu ase nyame ma ne nyini nkyɛ ne no kuna wɔka nti nya
Nananom so ema ye aya ni patoma konwa ena na ya pere enso nyame nti na nasante nti wadi akonwa no ama ye nsa di asem na ma ye nsa akan akonwa enti ye ni ade a na ye saa de ni nti ena am ye ni ade na ze de na nkunimdie aba mu fie kunimdie aba ya fam kunimdie aba fie kunimdie aba kuranu na nasante ni patom enti ena kunimdie aba man so asari kuram ne enti na ye de ani dia ana eni se bwa na boy kuro na amane na wo fra ye ni a no si adoro ate yeso ya dase bebre ba me e dey dase mi wo se wo gina kire kasa de na si ni awrade aya mi ni a beto job na mada na se de awrade ase na me yakoma so ade ama yen senta me ye ni agya ye munum na ye hunu ni aye nyei ye firi man so asare krom anto krom kwa so ho ni ye fire yakonwa to ye enye nne Achiase papa chesemi ntimi kura nka samfie no nana madawroma yakuna ne toye no me kura ne sabi me bapanyini na me wo no me bapanyini so watwam mfie aduanan ene akire nana wadawroma me ameka sa fie ho na me fire ya nananom bedi akonwa mo koye no sabi ne ni me ma we fie na akonwa no ko baabi ama sabi yensesi fom ama o me de akonwa akobogya ase ama sese yenkonwa no so na wonana Santechin Otumfuo Obrempon a wada asanteme nyina no ne petom na ewo ne nyame adom nana ye munumuno ne daada no ye baaye no nana wo ye no kwafo a nyankopon wo srawo no so se sede ye tienda ya wada e wo manya se akrom ye nkoyi ye hene ne ye mfa no ye dey ye mfa ne mmara nana enu nti ne ni agya ye bose ame ye ni agye wo mro so ye ni agya ye hunu ni aye nye etina na samote yanka awiabre ko anwumre ya na ye saa enetie na chino eden na wo kade ache nyame kese asanteman wura Otumfuo setutu a otoso mienu ono ena wote kokoso sama yenso yenya baabi edese de na oka che yenwura asama me ka che wura se ne nukure die ene se de chede wonsi ntwa nkontompo wode enema gugu akwam no wonyame bambofo no dan da nyina wontutu na namonsi yie oda ne da nyina so omo na yere ne na ma ho ban on hya ne dene omo ne Solomon nyansa omie na dwene mu tumi ma dwene omo ne nyini kire ne mfia so atie no on fa bi nka ho yanka sampa ye nyame no oye no kwafo odima te kokoso wone ne ma amen ya dawasi bebre ohen mo kwa baba Santemanso TV me joso no ani de kwanso wudin ne udibre ye frɛ me adusi poku konkonko wo manso asad krom eye nana kobe poku a o kan tam a ene sante hene de bimdi amano no eye me twotwofo ene me na ye hye de ekoso e wa hanum si ya de ekoso a henya ebi ani age ebi wura ho de keka bebre de pote ene si wo mukro nim honom na akonya ne kwa etoye emfie sen nie etoye eye 1974 yana na a odi na odi sa ade no fe na nansebre ni wuachi ana patifo ade ahunahuna ene kyese patapa abefa asakrom ahede no se oye wo mode a efiri ho kono wo mo ana de wo mo hene ebesiso na yana nanom panimfo no kane na meka se na ehu wo mumu o mantimi anyina ani patifo no ampre akonwa no amafie na ene dey na Nyankopon ahye ne ho animunyam eya me adusi pokui me so maboa me nua kobra poku wo kwanua sa bebrebe so enkrata twiro mu ene baabi befre bi ekokasa ekire se akonwa ne ya sakrom ye de som Otumfuo direct ye mfa nsom patifo enti na ene Nyankopon ahye ne ho animunyam ntie ne gi aba ne de enya hanko ye kwa sakrom ene ye mobete enka ene gi kese pa na abepi wo asakromem ye nim se nananom so egina yachi Achiase nya kana eye no kure enti na Otumfuo tenase no bese 5 minutes wotimi ehwehwe nsem no de akonwa na koto ba bia eda enti enna ye gina ha daben ena ye wura ahye mo se mo san fa mra na ewura de na oka kire mo pote se mo nkoye wo krom ho no na daben ena mo san mra menhia efikasie mu ha Otumfuo se ye kono o hwe akire pachi hene se onhwe no wansini na wantuni ni ansi asakrom se ho ye ne dia asem ba ko kan no nemom no yane yase akonwa ne ye dia no yenko pe wode hye poti ne mfa ne mra nyame boa ya wada yenfa ne mekire no ya wada ya ebe ye nti se enso so no ye nansi bibi so ansa na ye ba ne nansi bibi so dada enti ende enya dia edin opani ye beda wase bebre sa ojebre edemaye nyame ya adom a eda ya wada no ye nyina besa behia mu e wa hanum se die tie bia no na wasan de aboye eda wase enti ye ko mo hwe anim
na me boa ya wada mo hu edom ade o be free asakrom beba kyerɛ sɛ asakrom ne kwasɛm nie saa bere die yɛ wɔ anigye papa. Abusiafo menhia fikese mu a na yɛda so ɛwɔ mbɛka ya anapa mede to manim sɛ nsoe mienu na ɛwɔ ha afa na edikan no akɔyɛ ne de awie ɛyɛ Bechem Tanoso akɔyɛ ne de awie mene abusiafo ɛne kroma ɛwɔ ha no sia me no ma twetwe enkomo de machi na de wo bia yɛmfa ensom openi me makɔ aba Santomaso TV Yo, mini aba meje wo so aburu. na wodi brɛ ɛne wodin ɛne baabi a ofiri a wode ba ha no sɛ Yo, me ye babu na me wata no so. Ye frɛ me Kwadwo Wusu. A be fi ade hyebusu a wata no so mu. akonwa yi ɛtɔɔ yɛ mfie sɛn nie Yo, mfie de ye nka ye ti enkonkɔhwe a be mfie su nie. Da bia ye di akɔne ababa yewura ho. Na nde na yewura age ye ne aye nana akomia chei bafo atum a na yewura ma na se bibia kyerɛ no. A sese Nyankopɔ ado nananom adawroma. Obaba ye Tanoso man ye hene prekope a de ani gi ama ya ne de ye ni age wo menche fikasi ma. Dan nyina akonwa to se ya mehwɛ mfie dodo a mo akan ya na kyɛ sɛ ɛnyɛ ahogono so sɛn na nneɛma esi kɔɔyɛ mofa bibia ahogono so mentime ho ase bi sɔre enkofo bi ba sɛ konwa no mo so di bia ɛyɛ ye den na ɛba so ɛwɔ saa brɛ ne de besi ɛnɛdɛn Yo munua ba se de onim no konwa asɛm de sɛ konwa tɔde a wa onim sɛ ade hye pre na ade hye pre no so na ma ade hye foforo so ba be pre sɛ ɔmo so yɛ ɔmo dia nanso yɛ nananom achi type ɔmo de tae mpanyimfo achi nti no ɔmo ma ɔmo kokoduro kasapa nyansa ama ɔmo de akasa konkodi ama busua na ma ne dadua yi sɛ konwa na ba yɛ dia ama yɛ hena ba be fa konwa na se bia kyiri wɛwɛ dia ɛyɛ asedam kwa na de ma asantema ne yura ɛdɛn na kɔɔ so ɛwɔ efi kɛseɛ ma kasa mokoduru hɔnom no nsuaeɛ no sɛn na esi kɔɔyɛ sɛn na yɛwura koraa mpo ɛngye soɔ na esi ɛteɛ oh yɛ de asede ni kabea de bɛma yɛwura wɔ kwan pa wɔde ɛyɛ yabusua afa so ɛne dadua wɔ fi kɛseɛ mu ha wabɔ no ho mmɔden pa yɛwura yɛ adeɛ ne atrankonwa wɔ fi kɛseɛ mu ha ɔma yɛ adeɛ ɛna empo ɛyɛ ɔhen foforo a waba wɔde na atrankonwa kwan a mofa so so ayɛ no ɔma ma yɛhu sɛ yes Tanoso saa yɛ wɔ adeɛ ampa Tanoso ɛwɔ adeampa ɛdɛn na Tanoso kroma no ɛnhwɛ anim abra ɛnɛ dɛn yɛnwura agye ɛyɛ wɔhene a nsɛmɛka sɛ wɔte adwam ɛwɔ hɔ ɛdɛn na Tanoso man ɛnhwɛ anim oh yɛwura ba waba die ɛwɔ gidi wɔ no mu ɔma yɛmpo no wayɛ deɛ kyɛn saa na waba yi yɛwɔ gidi wɔ no mu sɛ ɔbɛyɛ ama no aboro so Tanoso man nya gidi ma no na ɔmfa ɔdɔ ne akoma panta n'akyi ɔbɛma ɔman no ayɛ krabɛhwɛ yɛda se bebree Tanoso man dɛn na moka kyerɛ yɛwura Nana me makɔ baba Santomaso TV. Ye buru. Nana wudin ene wudi brɛ. Me din de Nana Edujanfi ampem. Ɛyɛ Otumfuo brempɔn na atɛkyerɛ hene ne chairman. Na kyɛ sɛ ene ɛyɛ Tanoso nsuaeɛ na na de nya bepie ha na. Wadaro bampacho yi. Ya bɛsom ye ɛna yɛ sa nsuaeɛ no so ka ho. Meti sɛ ɛyɛ akonwa atɔ hɔ mfie bɛ nso enie. Akonwa atɔ mfie bɛ nso no ɛde pɔtee ɛna ɛkɔɔ so ɛwɔ kuro ni mu pa. Me de hye me da wase bio. Am sɛ nkonwa asɛm de ɛba a ɛho pintin ne ho manso no aya na ɛdɔso. Nanso sɛ bi eburu akonwa firi tɔ anasa akonwa tɔ a ɛyɛ dɛ na sɛ mpempem kora de pra nipa ba ko pɛ ɛna sɛ bi abraw ɔbɛforo akonwa no na me ka ne sei na obi bebisa sɛ tɛkyere de Tanoso asɛm fa ho bɛyi yɛ ka no asante ɛyɛ asante ɛyɛ atafo akutuo nan ɛna ɔpemso ɛde kɔɔko ɛyɛ tɛkyere Tanoso dwomo ɛna Bechem yɛwura kɔko a Bechem no bekyina wɔn wakyɛ ne nneɔma nyinaa nti ya ɛbosom namfo ɛne yɛ nyinaa ka yɛn ho abom a yɛde sum yɛwura nti sɛ tɛkyere Ninnua prekope ene Tanoso ninnua prekope ene dwomo ya sa amfamfo nyina ka ho bo ne nnua panyini aye Bechem enu nti ena sa wo hwe ya abra yewura ma kwan e ma akye ame ne akomfo be fa no ede ba adwam no na tɛkyere hene eye Dr. Okoajimabo ache otosumienu one ne ba panyini na poku afiye ne nananom akomfo a yewura akyemfo asafo boache Ajimabo nsu ne nananom akomfo na adida jata akrafo bofo
nananka sem ne nananom abrempofo bebre na so adudum nyina adum omo nyina ka ho bi e ma ye befa eye onua e de no ko odwom no nti eye atafo nti e na techre ni ne di animu no na konwa de eto ho a e ho manso bebre mfie nsu ni eye abonten don hene anase kontinyi no na hwe akire seta no so na ho pintin ne de ye kase ye ka unim se de asante asem so te na asante so ye wura ye ba ko pe ono so ka asem a obie ni wo a obetimi adane no hwe na sem no amamre ne amane kwan so no ahwe atoto ama na ye kama enti na Tanoso yate asem de atadwe ene yate de ne techre yate de ne dwomo yate de ne Bechem yate de ne fi se yedua preko pe no oba beka ye gyina yade ho na sem ba ko ene na Tanoso hini osu awie na mewra aho ne se atafo akutuo nan no hwe ma na aka na techre pe ye na Bechem man hini okọ akura dwomo okọ akura ena Tanoso su firi mu amanso beto hoi ene ne da na techre anya onua aka no ho enti na ya anigi sem so na asan ya areho enti Tanoso man o mate de ne Tanoso tanobofo akwa eye Tanoso bosom dwomo eye dwomo okuo techre chemfo bo ba oyi akasiri na Bechem ye tanobe kwenti abosom night hwa eye tanokomfo oba ha ma ye wura man kwa ma ne betia ne nsem enti sade ye sika na ne de eye anigi sem na aba na me ka ma nananom ne nkronkura se bia bra wo mo so nsem wo wa ye nyam frɛ ye no mo nya akwanya mesi bibi nkyere ye wura ne se eye abotre ene ye wura wo de kana sem enti no owo fekuo bia wo hini bia konya dam ekofekuo no mo hwehwem hwie no de mo asem pa ba ye wura paw aba sonfo na committee fo mo so kwotara se hwehwem no mo hwie ma ye wura de ne no kure so nko a ene wo hwenti Tanoso techre dwomo na Bechem yate dende ena mwate edenei enne yanka say mo say mo omanya ohempon a oba bedi omoanim ede na kroma no enhwe animu ansa na magyawo ama wako medase medehye ene de kanetete no opem so wo se ene eko eni ho bio ene mpuntuo ene ye hwehwe ohwe Tanoso kuro abie ko na nimpa yie eye kula pa ye de si adan yi anase apotoyowa anatete ahina aye de si dam no munsuo yi ehwo de fapem kese pa na odomankoma ne nananom ededom Tanoso kuro enti Tanoso de ayowa pa mekase asante mem Ghana memu ha de ne fapem pa ewo Tanoso ni nyina muso anim difo kuku dam ewo Tanoso a mo na sintrani wo omo wa suku pon ene chese kuro no ekonanim ye enti enne ye omanya omo wura yi amanso sem ni nyina omnyimfiri omo mu no mu nyan kan mu mom se ye fu ba kuma de no mo fantai se bia bra ohini ya ene wabese bibia che ye wura obetena so Tanoso hini okokokokokwa ye de ye wura no yanki ye hu mom na mpuntunwuma a o ma pra ma na du pempensuo bi no se bia pronto ohini so a wabai woni ne mpanyimfo nyina so nka mom na nya kra behwe pra ye wo yi uyi ba ko a ebebu na ukabo ma ne buo no edin eno ne ade srede a me sre Tanoso man wasi bibia che na wie obi mfa hye na adwene mu se na meni na fa enti me ko nani ma se bia braw tia me be pam me anasa henkwa bi be ne kaka da bi omo nyina nka omo mu na mi se wo hini so wako nani mu adesua mu atu akwan bebre enti mpuntunwuma ye dai e wo nani so eno na wo se emprempre Tanoso man omo ka omo bom ne ebo na mpuntunwuma no ekoso ne etimi pagya Tanoso ne edi pagya atafo ne etidi beso akwamfo na bebo ye wura asante hene so asante man medamas ma piafo you right that say so je bread man me da say me kamfo e ya asante man su TV e de ama tese me gina ha yi me hu se me ho ayefe na wiase nyina so behu me enti wo YouTube channel TikTok Facebook Instagram baby Asante Masu TV you are the best. Thank you. Yes, yeah, that was say. Yeah, ba mention fikese maye nyina yete ho se ene nsoye mienu na ewo ho. Afa edikan no awie. De toso mienu no so awie. Se say de eye anije na aba eye mention fikese mu hanom se. De toso mienu no eye Amoam Achiase. Enye omo ewo hanom se no betwetwe nkomo afa de course ewo mention fikese mu no. Aha eye Asante Masu TV. Ma me mo akwa baba Asante Masu TV. Ya na bibi aboko de. Nyame ado. Udin. Bedidi na wo mesewa. Amoam Achiase. Ene ubepie mu ewo menhya fikasiem inswaye no sai na si koye ewo fikasiem sai na yenwura esi bua ensem ni nyina ene mo ani agya mo de wo ahanum sei sie na ye di na di ade eye efe edana se nyame ma na hoden ma na nkwankyere emo ntime be kuroma no so ade aye kani sie na bedi ade wo kurom Achiase Amoam Achiase o mehwe kuro no so yie ne nyame ma na hoden ma na nkwantentene na kuro no yehu ya che enso yehu nani so ye nanamo a yehu ye no yehu he enti wabedi sui o me ya hoden ma ni nkyere ma ya honka
Dabi ɛyɛ asɛm ka. Obedi nso ɛyi yɛ fɛ. Ɔmɛkuro no mu nya dɛ. Save ehia kotare nso na nanya kotare. Me pa akyɛw ani diem. Na nanya kotare wɔ ne mu obi otimi de bua kuro no. Akonwa no ɛda hɔ no mfie sɛn ni. Oh, me pa akyɛw me hu yɛ kura de. Bɛɛ 4 years ni. Nti ada hɔ akyɛ. Ya hwehwɛ mu a yenya obi obedi kuro no so. Nti na na yɛsrɛ no. Sɛ yɛhu ni mɔbɔ yɛ ade ɛfɛ yɛ ɛfɛ. Omedi so. Na wɔhwɛ kuro no so yɛ ma yɛ. Abusuafo sɛde yɛbɛduru ha anapa no ɛne dwuma na ɛwɔ menhyɛ fikɛsɛm ha ɛnɛ dan no mede ne nyinaa egu apono so ɛde ɛma mo deɛ ne wɔ sɛ yɛ nana ɛhyɛ ɛka biaa no wawie bibia na nsuan mmienu ɛna na ɛwɔ hɔ yɛwura ahyɛ ama wɔn nsuan ɛde akyerɛ na yɛsɛ yɛnya abrempɔn ɛwɔ ɛyɛ Bechem ɛna afei so Bechem Tanoso ɛna afei nso ɛyɛ Amoam Achiase nti sɛ deɛ saa na ɛwɔ hɔ nom afei nsɛm a na akeka ɛwɔ akyire no nso yɛwura ahyɛ akeka bibia ama bibia ada din na kyerɛ sɛ ɛnnɛ deɛ de bɛsom mo ɛwɔ menhyɛ fikɛsɛm mu hanom sɛ ɛwɔ ɛyɛ Kumasi council no ɛna ɛnnɛ Asantema so TV yɛbɛtwa ne nyinaa ɛde ɛkyerɛ wo no wo a wogye brɛ na wohwɛ me no nso meda wase sɛ da ne da nyinaa wogye brɛ na wode hwɛ de Asantema so yɛwɔ ɛdema obi bia meda crew ne nyinaa ase ɔmo nso ɔwɔ office na ɔhwɛ ma bibia ɛkɔɔ so no ɛka sɛ meda mo nyinaa mo ase aha ɛna nnɛ deɛ yɛde dwumadie no nyinaa ɛsi Asantema so TV deɛ da ne da nyinaa yɛsom mo sompa Asantema so TV yɛsom mo sompa